eba ne sen na Komfuo de wodi ubenya Mery sa mane hawo asa fa Bible mu din de som abo Yesu Kristo maame Yesu Kristo maame se fa ne Mery boni bia nim me se wonti ase na ebro adwene ne nti ase so nyame nim ni awoye na wiase so nim ni awoye me ye Kristo ni mapa na me ko Roman fi Roman ni mu me amate salvation ami e wo amo ase ko me kuro nyina su etimi awade de me ko baabi foforo me ko pure salvation ami ni wo me ni bintam ho sa akwati unu apostolic enti me ye ko baabi a nyame ni me me nua ba ma de edi ka no ma me nka biribi nkyere so obi kra ne nyankopon no obi nyina ho sa na nyankopon ye na ade woni me se me de uko ni fa me de uko bonkum e beboa me ana wode mako etire nyankopon ni me se me wo benkum na emwo nipa de a ene na so wayi me firi ho ni wode me ko ni fam me ko ni fam yesu so yetu bonkum yetu ni fa Komfuo Mery me wo me ya Komfuo bia me bo nipa papa ya watu ajabofo chese ya wanwu a me yansie no enti bra wo yira ye no na busua ni da so nyina asa eda wo pie ba ye na chese wanya mfie nwotwe e wo wuram abeka won ni mfie wa me na nya dumienu na da wo pie da bosom kase a wo wuye kuromu a wo sesoro eda wo pie na e fadwo ene wo be pie ho wo pie ho na wo ba na wo de akom no ene ba ye na eba ne sen na wo de wo kasa asesa o ye mu Davidia mama wo ne menya 3 years 3 years ne muruntia ba fam kwa yorum muruntia ne ba fam kwa yorum kese motia no ne ba fam kwa yorum fie ngwacha fie sen ngwacha NKOMOPA TV so eni da bia ya na me ka cho say ye na ye som wo e wo amamre ekwan so eba ne sunsun sam dia ye ne number 1 ye ne ekotie ne ye de se afoforo mo mo so be ka bi e de ekire wo MC Rapture je adwase ya na onim say de edika de editie e wo sunsun mo se de be ya obenya bibia bo wo ho ban na wanya ba bi pan so e de wo ho akohye na wo niema a atape no etimi age enyini e de ama metwa mo aba me ba me ne Komfuo panyin ba ko ye ka santima mu Komfuo a oyi ne firi mu a enye ye me de minim no minim de otimi ye se ensam ni asan de wote ne tem nti me pese wotie bi na fa bitu kotodwom me ba sisi a ora for me da se ojebre e ma me twa me ho e ba ye insha na yi nkan se da bia wo to bando na wo de hwe MC Rapture NKOMOPA TV so de maka cho se sunsun sam de di kan de di na wo me nchen yenko na yemmo enkomo na akwaba papa na ohu te se wadaroma amen na na madaroma me ho de pa so se banyini kakra wanyini kakra so stella me ho de ahofe no so wo ho nuro no wo me widie dasie buru enti sa na ese dasie buru wadaroma mahwefo ehwe ye nyina udin de sen me din pa die ya frɛ me Komfuo Mery na me din wo ho na mu Mery ne die me pepa enye yi ya se de ya hye no wo fam ani ya hye no wo soro enti me change no enti se opa Komfuo Mery pa dia ene eye me akomni aduru na akomni asa na eba ne sen na Komfuo de wodi ubenya Mery sa mane hawo asa fa Bible mu din de som aboso Yesu Kristo maame Yesu Kristo ba mo se fa ne Mery boni bia nim me se wonti ase na ebro adwene ne nti ase so nyame nim ni awoye na wiase so nim ni awoye enti na me bagina ho me se me ye Komfuo Mery me ye Kristo ni mapa na me ko Roman fi Roman ni mu me amate salvation ami e wo amo ase ko me kuro nyina su etimi awade de me ko baabi foforo me ko pure salvation ami ni wo me ni bintam ho sa akwati unu apostolic enti me ye ko baabi a nyame ni me me wa koma wo nyame mu me wogidie wo nyame mu me wogidie wo Bible mu me wogidie wo nananu mu me ni ahohom ane ani ntini enenam nana mamemram obi a wo se Mery ndie ze se Matias ye nana Komfuo bi be hye wo ensuo be na akom bosom be na akom na den na obi kura anka wate asori akese sei ene wo se komo me nua ba ma de edi ka no ma menka biribi nkyere so obi kra ne nyankopon no obi nyina ho sa na nyankopon ye na ade woni mi se me de uko ni fa me de uko bonkum e beboa me
ana wode makọ etire nyankopon ni me sese me wo benkum na emwo nipa de a ene ene so wayi me firi ho ni wode me kọ ni fam me kọ ni fam yi so yetu benkum yetu ni fa Komfuo Mery me wo me ya Komfuo bia me bo nipa na enso so ahonhom no sede nyankopon twedi ampo onam Yesu Kristo so ebo nipa no saa na Yesu maame Mery so onyankopon nam ahonhom ne anintene so ebo nipa na unyin se said wasi ni asorefo ayi adwuma penti na wo pese wo de suma no kata ni kakra dabi saa tam na nam ye kristoni mapa no na honhom bia nim so enti ba saa no nanka me fie penufo trasa ene nke mfante asore na me se me fira asore mu na maba me bompa Yesu go Onyankopon twedi ampo so fie nsia akom kam 1992 ana me be kom kwa akomtete ba so 1996 enti nanka me hese say yes ni mo no nanka Nyankopon baje me ana na so se na nyame asam ni nyime nkrabia no na nkyere se me komanim na kombosom be me komasuo me yensa masuo ba ko ye fe ne suo asante se kwabana masuo tosu bie mu ye fre no asuo kuntekum anini dia tosu me yensa ye fre no konkonchene no mu musa me se na asuo asante se kwabana no ye de na asuo de wode kwabana no na nka me bebisa se ye wonu na wuni ho na ye de hu so wode kwabana tie se de enipa Adam ni Eve asefo eka se enipa ba mani wo ba ni dua we ye dum dua we ye chenchen dua we ye framo dua we ye pepedi awu dua we ye mahogan saa na tie enti enipa mema me yensa wo mo nam twasa ekro ya wo mo koto se nsuo ni da ho ni wo mo se nsuo di enwunu and woman dear Sereba near das ego. And to woman chasa no qua ne ade ayasa, and suya no ho, and one betana, and woman musio, woman di bia no adriane, and woman di bia jolly. Abo bia maho, whom bia attack womo, yadia mo womo, woman ya a how bia will suya no. Some emma no woman yamiensa. The Odica friend, the Odica para friend Asante. Eni ama na gugugu ho no ya santefo ye da asan ye o mo de begu nsuo no ba ma na otoso ye fre no kwabana bana de ba ma na otoso no eni ye fre no asante eja asante na ye den na obi ye kwabana no san be de abena wa kam na ne mienu abo so nipa ye nipa ana ye hyehyeye ye wo ye a we se wo de abana de be wo se wo de akosua kwadwo enti de o me de kwatena nsuo no no wo mo kenka hu ne se enne ye betena nsuo yi enne ye kwabana na chese ye fre wo bi kwabana eda na ye de wo no na ye de ekane na wadaroma mahu se oluma bi te wo nchen sa wo na ni pre wo no so wo kan den e wo wa kom ni enti oluma atemi nchen ne se oluma ye fre na jabofo obi ka bofo a ne mu odu edi bofo no ya ade bi a ye yi sa split ni firi wuram ani ye dia bafi na bro for some uti ko school me kwa na me ye me ka sa me ye papa uti na ntimi ensuan de papa enti papa ye friend jabofo na jabofo we wo hwe na wanyini pa na sa papa yi according to history na me beti ye no asa na me kwa ni nche no o mo chese wonya mfie 9 na moti afa no ko wurem abusua pe no abusua ani fire ne so abusua amenani ana no so biem enko se no omu se wo mu ni biem papa ya watu ajabofo chese ye wanwu am ya nsie no enti bra wo yira ye no na abusua ni da so nyina asa eda wo pie ba ye no chese wonya mfie nwotwe ewo wurem abeka won mfie wo amenanya dumienu na da wo pie da bosom kase wo wo yekurum a wo sesoro eda wo pie na e fadwo and wo be pie ho wo pie ho na wo ba na wo de akom no ene baaye ya bo ni hira ye ni bibia ene wo de ba me nkoma na kwaba ajabofo akwaba me gisia etisen aya nenim de wurma na eba ne sen na wo de wo kasa asesa wo ye mu tam dia mama wo ne menya 3 years ne muruntia ba fam kwa yurum muruntia ne ba fam kwa yurum kese motia no ne ba fam kwa yurum fie ngwacha fie sen ngwacha 8 years ana madi ho tito tishano ma baya no na
Muntiano, Mammy Santa. Oh, We are Santa. Okay. Santani. We are Santini. And a Motian Befa Kongram. They say Cassaway no dear Jaw. Now, it says Sakasaway no. Ope, we are comfortable with Sakasay. But you make Dababu Homeka Santa. Dababu Hodia, not a semi-camp, we know. Drudia, the phenomenon, coming to me, Nana Cassanta. And Tisakasaway, a him for Cassano. Krube so for dear. I will do some Kama. Eh, Radisson, Saman Kama. eh, what's a bubeka? And yeah, Cassaway, ya couldn't for Motiadia, a family coin. Una Fakasa with my Dema. Yansha, Uko, a Mura Muhono, and near man in Yama Ben, a Ukoshia, and Como Ben, and a Motian or Munu could die, not Dian, and an old dear. To Danny Dename did a Kusia, to Drubabi and Mamma Mui. A more, To not Motian so ever more. Fear Munuha, Danny Biabi or Granny Baby or to I'm the Daniel Lemon Necosia. Kusian Kwana, the near the Mawo, was also young, no, Yanua, the Munishan did. Fear watcher. 8 years now could deem with them. To Kusia de Bemaya, no, Mononesa, would to a bassano, Emma was so say, now, would do. the Mitiana Matia. In Ruben, and a Motiano, much low, Muramo, Chiraminema, Fubina, young Fabi Drudia, Ubio de Oyale, Ufrio ya, bra, Duruho, Ukotiwa, bra, Duruho, Winya, bra, Duruho, Dam, Ubodam, bra, Duruho, wow, Ubidia, what pressure, Jackarata or Bulkino, Wamberaha, okay, Duruho, but Ninsapa, look, Usaka Okarta, say Ninsa, 3 days. so, never diagro. Mamemra na nasona okasano mahwefo no homunta and na chese nsem a woka nyina no saa tumi na motia no befa no koye a wokogie no wo ho no de aba se ebra ka me saa no na me de pepere no na me maame ne me papa okay me so papa da katini pa pio di me papa di ka wujaye ye wala ni okay me maame na ya santini wow enti moa na wo mo de me koma papa wo mutimi tena ase hu ni se papa yi jabofo eniema a wo ye ma amanfo no ebi na wo ka no obi na na kwati bewuo ene ye de bebre no a ne wa ma na duro na kwati na nyane wo bi na epa awo a ne wa ma na duro ne wanya awo wo bi na abodam wa ne wanya etwele ekuro echese eniema na wo ye no na ene soso na me maame ne me abusua so tena ase no mu se da bi ne emfa Komfuo Mery enkoma ajabofo no wantete na kom enti nnu ekuta no no ebi na ekuta me adura papa ya ntimi anfa mame eye sebe mpredua se wo bi a wo yale kompo sa kompo echo no esensan wa ye wo adura de be ma wo wo besa wo banu bi wo di bi besa so ebe na na kakra sa abedu ba bi no na eni ho eye case 5 yi na meka kire wo no eti wo hu no ajabofo saa no wo ebofo wo wudam ene wo de abafie okay jo oyafo se da bia me ka kire so ho adwire wu won de ewiase esitie tina da bia me de ye de ebeboa wo me kofa de bre wo Komfuo Mery ene na utie ne ho ensem no ye ka Komfuo mo abene eti no ti alankaduro enim sunsum mu esa yade ma etipenya Komfuo Mery oka ho bi enti da me ka kire wo se maye asantema mu Komfuo MC ni de wonu mu aminim se wo mo ho edene no na me de wonu ebrewo wonu oya no subscribe no share no like na aboa madwumadi na foforo so etimi nana wadaruma se afi na ebekọ na wie ya ne sa na muwura sunsum no afi bekọ wie sa enkwanhia ne nsem kase etete muwura sunsum no nana nom sesen ewura sunsum afi bia kwobusum idumwa ena ewura sunsum ehwe de ebeba de eba wiase ya de eba na eba asem na aba na ya kwankyere ne sunsum wura ne ebuo mu wura ne yesuase wura nyina akopum se abaifo nim se afini bedura ena wo mo so boaboa ye ho na emo nipa na ya mantam wo mo no afe na ne wo mo beto wo mo
enti nipa ye mantam ya te se moa se de anantwi ye mantam wo mo se de enwa ye mantam wo mo se de nkokọ ye mantam no nti dura nwumira edura baifo se won se buru nya bedura obi a pesika e de toto ne ba ho ne ma enti sambre no na baifo no wo mo so mantam ye moa ya ye de beto enti se woni ya no pesa afi wudi bi ne yedie ne ba ne fodie ma wo fa ne biribi akoso afre 0247 na man de emre wo sa na enti atiefo wadaworo ma afi busumi du ba ko ye medical ye bio sa tam na me hye afi ase no wakramoni bi a ya wo ba ya obeye sa de enti obi a oba fie obi a ye ne bambo ye ne kra ewura nsu ase ye wo ba bi so edi bi wura se bosombrafo mu abaifo be chewawia won so so ye betutu hutuo enti ye bambo agitu ababa ni seka nyina na me de ne se afi ba bedu se wo frɛ Komfuo Mery na se ye frɛ asuo na asuo wo se afi wo mo ya mantam no no wo ba wom wunua wom we wom ade ye ne se sa na te ye bo ma ne ye wi ade ye ne se ye de akọ edwan se sanipati the entire di join se sanipati ni se once we di fo bi o ka so wokoba afode am onyankopon wa ye so wo de ne baba akopɛ na ekobo na bere onyankopon hu ni se onipa mogya ne ye nkanwu ne se ni nti wote am ka chen se jai ne hwe adua ya se na odwan a wo fa ne ho akonno a wo fu bebe kama ewo ho fa ne ba afode ma ye na kire se salvation ami on net ya ampa enti ene ba ne sa ne de eno no so ye gidwan ni age akokɔ ni age nsa ni e de kakra atoso ni anu de kakra atoso ni e de asesa wuti kakra ne de ye mo se dwa ne de etwa se de agyina wo se onyankopɔn kona wagi dwan ni e de asesa wuti na ye kɔ afutu be na ade ma afutu ya me de ma hwefo nyina ne se Komfuo Mery metumi ekuta me firi nsuo me nsem esu asante se kwabena ene abosombrafo no wakremo wo ho tumi no ebe ni suo ni sunsum no fa esu firi papa ejabofo ejabofo ne number wo ho ana me so mekuta me number na ejabofo na wote ho no wo ya asante ni pio na kasa na waka ye no wonye sebe sremuni na emom kasa na waka no wo se tumi ni firi wuram ene ba afie enti se wo frɛ ejabofo number no no baka asante pio na kwankyere obekire obi aso dem fi se wata mechi wone bo mechi dom wo hene atena ase a wo kyea me konte hene jase enum de akeka enti se Komfuo Mery me so metena ase a ese me so menya mboso mpanyini me konfo panyina wata mechi enti de me ka akwasi nyina ne se etiefo wo hawo eye me hawo enkasa wo ye sofo enkasa wo ye kremoni enkasa me kompa bo me kan che wo se jampa bo ifi se me Komfuo Mery me bompa ye eni mayi musuo eni mayi sraka enti me se me kan che wo se jampa bo asore no so no e adwuma eni obi aye eni wo no de pena no aduane obi obeti asore bia no nyanya jame din no bible no e adwuma eni Yesu Kristo di Nyankopon de aka ye ho to ti salvation ami no na ye adwuma na wo ye na adwuma ena na me enam se tumi we se wo ho ni nti no na enu tumi na ekuta me amua no ene yi mi firi mu enti eno no ye adwuma na nka se nkwa asore wo peba hwe wote wo sofo se ba na obi twam sei kwa no akwane na ya adwene na kola akwane na ya adwene ma me wonyem braba ka se owie ya no wayi sika bi wo koyi e wa asore dem wo no wode ama wo boa wa kire wa adwene wo mo obedi adanse amene na yeko orofo yese sabetwene animu da ho ayo monchen ensem ni nyina wanini wasone watibi entena ho ema sabe otimifo wontwe ka wamfa wo matiri medasen so se wo ka me ho me nyina yesu ade na mejiri se ba wiye no wanya abakakra yeden afrim na mejiri se wo so wo hawo kakra yeden abam fanana number na oni ni kasubom MC Rapture edafofro ebrese efatem mesen no wadi ahia ewo NKOMOPA TV so wonyo ya se deda ameka no subscribe na share like na afi dwumadi no afoforo nyina enya bi enhwe makrawo